Okay, and some be a trend, this is say, Tracy Boakye, Kyekyeku. Ade. Oh, and yeah, as something you say, Tracy Boakye, over Kaya, 2021, or my Kyekyeku sky. $2,000. What I say? And never 32,000 Ghana cedis. 300 million. 320 million. What I say? No, the man. I said Kyekyeku ye video, and we born in the and our friend is actually the man. But Nenimu no Kyekyeku che ne first. Emma the way na efe. Yanka bin shemu. Yada sorry enra. Tracy Boakye say Kyekyeku I ungrateful pa amano because when you Kyekyeku so ni twa adwuma Kyekyeku ma so what I say we frɛ Kyekyeku kra na Kyekyeku mfinto ono de na adwene mu no se wunye sikani a wunya sika adi so what I say na obey ni papa kra no nipa ni mfi nana asɛm wei aya besepa ene nkohina yɛtate no benya sani Nana Yeboah siama That's how we did that. I couldn't bond for that. I saw you made that. How did you for the answer ya this year? Oh, I see. Yeah, for when it to him for name, one would be no moody in a siama so. It's a mid. 7 Trace winning a teacher. Winning a teacher. Teacher say, winning a teacher. Aye. So, body. Yes, Antoine. Media Minia Bar, the American say. We ya nyasna wasen kade beto ayina woka because papa ye obia nipa bia ne nisu ene ne ban ohu se obeka se kura na ebeye nipa bi ye den eya se kire bi wontumo nye den emma ma wonye na doye Bible so kura se wonsabo nkum ye papa manifa nye den ehu enti we dey ya asantwane ni kwan so babeka se adwuma na bia wohia no na wonya kwan mma ebia no wo bi set so woti asema na medika aka ne bia ne obeka se bi ohia ni pa so mesi otwe na awoma woti ase nti wono de ya na ni kwan so babeka ana yesa akra nka bi anka wo boy so nim ni number man recording ahead ama no so wa ya recording man but otia oso obeba mommy me fro friend What's someone? Sister, me dear Maria can Nana, wo entakonto kwe wo Kumawood mu. We ya so pa akaye papa. Wo akaye. Wala me pa. Anu ka na wa hu me ka. Akaye. Na me fio me no te ho. Ya se akaye. Ade o tira me we kasa. Ana me we kasa. Ade tira pa akaye sa. Me wana kan. Wana kan. Na me kan ti o kwa na ko. Oh, sister, me life ni say nipa me ni wusanya. De ya na me yima kuma mu nyina ni wusan. Me nim se ni ntumu nya wo bone. Bi. Me de nya me bo amenu no. Sa da bi na di ko sa na be gu me phone. Ka wo. Me kai fa. Me ti na brate. Ba wo. O da na sam do ni sam me no pa bia. Oh. It is sister me nya me obo amenu no. Se nipa me ni wusan a. Me ni bone e de ye di. Me fa me se bia wo ye ma de nyina nti me suma sam ne me nkomo bia me no wa ni san but ebe wi ase no na nipa ne de bone kitwa bia ye dan adi ani ya na se wo makoma mu no Nana unim bibi first no na me bu fu ntam na me nti ni paase e kire na me hu se nipa ye nam no ye ne betia ye ho na ase na me suma hu ka ba okay Kame kamba. Ante sisters na nipa me ne wusan a. Me de me ring nyina na makoma nyina na nya me nua ba. Ma nya me nua ba ma ntwe kura de boni bi ahen den enim. Me no be. But nipa na wo ben wo tum be ya ma de na aseme. Me kwatata so kura me ntum na. Na bro ya ta so sister na me ye boni be pa na me de aye ne me nua. Ma ya ne dan me nkasa na ho. Ele sa de me nhwe wanim kura. Me ba na wo to kura me kire nipa du me yi wa frim. What you say? Because Satan 1440 where me branch me move. Sa na me asem. What? Ba me dey me pretend you. Sa me meti me no wa asem wo. Meti me ahia sisi alo wasere. Me twa man mamu na.
Me de ya na ye me ya. Enti sa me nkasa wo ho. Me nkasa wo ho kra. Me hwe wanim. Wo de o mani pa ni hu se. Me mani pa ni hu sa ade a wa je me ya me ja. Me mani hu pa se ye me ya. Okay. What you say sister? I was na afe na matsin nipa ase ase hu nipa sune ne ban say nipa na be fom no yonko. What you say? Ye nam say sister me nyin no me kasa me de nsem bi hihye ni mu awrade ko mama wuntam. Mama wuntam because nipa abana bayifo fa ebi so nyini na ebi di na nkan boy ase. Na so de. Me answer catch you say my friend there you say akaye na so me first no sister me na ma kire wu mu no first no be me wo ya agi me na ma ya agi Nana Yeboah ni we nkasa ho we nkasa na wadi me bon na me ho wadi me bon ni wo sumase na me be kasa ho what do me na answer ye wo boni bi wo ho a eye normal boni ene ye boni a eye ni brisa na wan ko e normal boni sa agi sinimu no dia na obi dia wa ya pan sinim but obi anya ma dia ya me ya Ejao. Hey. Eja. Medafo, mene wo kasai Tracy Boakye and Kyekyeku trendy e wo high street ni so. Medafo asem no de tintini ni tietie nyina ni. Yanka bia nshem ana yade nyina ya ho fe Tracy e ba abonten. Se Kyekyeku aye na de ama na ye ne ya. Enti oba live and obey video. But my observing video no for a very long time. Made the video no, I hear some comparisons be from the past live videos are Tracy ye. But video we know with different energy. And you know, question marks be brave wa ho amedofo. So one yan to was ya, one share ya, obeko post biase, ako kan de yenka. Ghana, Asemba, Edru Babia, Mome yan to was ya kakra. Energy na yes sister Tracy Boakye de kasa ye no. Medofo. Now, are you very careful? She was very careful in her presentation, irrespective of say or see OD no tone now or use you no any energy no any body language no. Therefore, now are you very calm? Now and yet aggressive. Now are you very calm? Now no masem nyina say was show Kyekyeku love. Na enka ohia Kyekyeku e won set so, but e come here say Kyekyeku time en favor no. Enu nti no nanka or he say Kyekyeku will go beyond the schedule. No one make it space. Based on my observation, I can tell point blank. Say Tracy ope Kyekyeku asem naturally with no strings attached. Openasem ankasa. On say you say ubetime hu obi na openasem. That connectivity no is there. Openasem to say ni nia anani nia ketwa. Okay. O study video ni ya. Tracy ama bonten say bia obetanish Kyekyeku image anase bibi say obeka bibi because Tracy when ya banter or high street in so da yenim energy or de kasa. And in this video no she was different. It's like obini ni nya asem ho as obini ni nya keto nya asem a on e ha no but on say as e opese oye bibi mani nya na dwene ba ne ho so. To me video na Tracy ye no opese o Kyekyeku say yo papa na de na wo ye me sa. Bemena, ma show love. What you say? Also show me love kakre. Na ede. Ana superstar sem na coach. And shada nye bibia hu bebre. Ana empedin forces se utie owo dia na watie enkwan so de. Now, ye nua about Tracy enuma sem ne wa bonten. Ono de naturally wa best pity anger and also frustration se woni mu nyina agu ho. Now no, yes sister you free. And you na aba bonten no. Ne ho aton because utie ne kasa ni ya o se ahye ne so ache. Medofo ansa na obeba bonten abeka bibi against Kyekyeku no. De mesro ne say moma ye nyanto wase ne ye ntwen Kyekyeku so na ye ntie na nu masem. Ansa mene abadwema na ekasa wo hwe no adwuma omra kope ba bi tena me de me content ase de wo ba no adwuma mu nyedu a wan hwe abubefu because sem na me ka no enye easy to comprehend ani diem moma ye ntwen kakra na ye ntie Kyekyeku so part of the story moma ye ntie Kyekyeku part of the story from the look of things no me nyansem no me nya sure say ebia ye beti Kyekyeku part of the story ebia
Kyekyeku camp no mpanimfoɔ a wɔhɔ bɛfa akyire afrɛ yɛ sister Tracy no ma kyɛ ne sɛ oh maame ebi a sei ntina ebi a Kyekye ɛntimi anyɛ den and show up no ɛno nti wei deɛ ne diem fa wo nua ketewa bɔ ne kyɛ no na wɔn ho deɛ mekyerɛ no na ɔdɔ no a ɛwɔ mo ntɛm no ɛntena hɔ deɛ Tracy abɛyɛ no ɛkyerɛ sɛ Kyekyeku yɛ nipa a ɔda n'akoma so. I'm telling you for a fact the video na Tracy bɛyɛɛ no wa mɛyɛ no sɛ biribia o ɔpɛ sɛ ɔkyɛ Kyekyeku sɛ ofili no ɔda n'akoma so ɛne deɛ mnyɛ sɛ bi ofili no adwempɔn ɔn sɛ ɔpɛ n'asɛm amenka ne saa ɛno nti no ɔmpɛ sɛ ɔde akora ne ho yaw bɛyɛ den ɛbɛhyɛ ne mu ɔmpɛ sɛ ɔde ne nua ne ho yaw ɛbɛhyɛ ne mu medɔfo ewiase obi a ɔpɛ w'asɛm paa no ɔno na biribi ha no na ɛhyɛ ne so saa adakɔpɛ otumi pia bɔnten bɛka na ne ho atɔ no now yes sister Tracy ne ho atɔ no ensɛm na ɔbɛkan no I'm telling you for a fact ne ho atɔ no ɛno nti yɛbɛyɛ din na yɛatwɛn the side of Kyekyeku sɛbi mpanimfoɔ sɛ asɛm a ɛni adanseɛ ne ɛtwa ho bi ana yɛde ayɛ adanseɛ yɛtie yɛ sister Tracy side aka Kyekyeku side adeɛ baako a mɛsrɛ ne sɛ wopɛ sɛ wokɔ post bi ase na wokɔdidi Kyekyeku atɛm a mesrɛ hwɛ video wei kɔsi mede Tracy Boakye live video no ni nyina ɛtoa so ɛwa kakra nyantoba sɛ ne hwɛ kɔsi ansana sɛbi wo asɛm bi a wae den waka medafo mɛma remfi sɛ wohwɛ video wei wie a wo nso de wadwenkyerɛ ɛbɛba comment section hɔ commenting your perspective under our comment section opens the door for you to be part of the Bonah Show. Thanks a million for being part of today's episode of the Bonah Show. Don't forget to subscribe and be part of this bigger family. Onyankopɔn nhyira wo na ɔnte n'anim kyerɛ wo.